Papa na wai adakari mu papa baca papa abusia mame ma wakwaba na memfa eye breaking news we emaw abusia University of Winneba eye lecture bi a wayera eye enra na yehwe no school mu a yehunu na ntia be kan san kyese policefoɔ edo mani to form se lecture yin fa na wafa na omhwehwe na omuhunu na ebra omye eye investigation no kyese omakohu eye lecture ya wɔkyerɛ ade ɔyɛ University of Winneba na bra okohu no na kyese ɔyɛ nyankopɔn de akyese wawu anase wafrim na firi na wafrim no ankonye ba bia na mmom ɔmasie no amu no ɛwɔ ɔno ankasa ne fie ɛyɛ de bɔnefoɔ bi anase awudifoɔ bi anase schoolfoɔ ni bi ɛna adi saa lecture yɛ wu ɛna ɔmde na akɔ ne fie akɔsie anase dai abusua yɛnje brane hwɛ video no na policefoɔ aba betu mu no ɛde kɔ akɔ nhwehwɛmu na suspect anase ɔmo suspect one of the students ɛwɔ yɛ Winneba policefoɔ nsan so ne mu a ɔmo de ne kɔ ɛyɛ aban kokoro mu a ɔmo kɔ akɔ nhwehwɛmu abusua wode ekoso na subscribe na di channel na chi na de be free mu aba nyina no be ma won san ka high liberty so ye hwe video no mra Papa na wai adakari mu papa baca papa na boy o confida me o kuma bro confida me Papa na wai adakari mu papa baca papa na boy o confida me o kuma bro confida me Papa na wai adakari mu papa baca papa na boy o confida me o kuma bro confida me
Adakari Papa, baca Papa. Na boy o confida, mas eu como na bro confida. Papa na wai adakari Papa, baca Papa. Na boy o confida, mas eu como na bro confida. Papa na wai adakari Papa, baca Papa. Na boy o confida, mas eu como na bro confida. Adakari